Ya to aso kopie mu ewo tifido mantam mu bogatanga kura ewo ho no mo ye frɛ no Yorogo na empanifo tumi Adwoa wona wo mpotam ho no atumi asi library dan kese pa ebe ma asuafo wo mpotam ho sa library a abai na empanifo tumi abia no yi abrante kwa bia wo US abochimemu sanso na wona wo timpotam ho nso atumi di omutumi eka ho na ama library atumi aba wo etifie prayer mantam no emuno mechira bogatanga kura kese no emuno adehye won ewo Yorogo esanse womasua eda won akoma so enti na won aka bomu ewo mmoa wonya di free adofo enchen watumi esi enwoma krabia abroni beka ne se library edi ama adesuafo wo empotem honom se ne be ya womasua ebetumi akonanim na konkan na won so etumi adruachiri edin a eda nwoma krabia iso ene Tixi Taba Never Stop Dreaming Learning Center won esino abefo kwan so kra eniama ewo honom eboa ma womasua etumi fa ne ntomapa edifra abakwasem kakra bata ho ene se wa afempenu ene dunkuno emu ewo won Afia fasha won edi a eno ene Tixi Taba fasha no ena won efra se se won esi enwoma krabia yi afashe yi eya fasha won edi a wokai amamre amane ene mpuntuo eno nti ena wotu saa anamon yi nanso esanse na mmoa no enu achirenti ebeka nsensemu na bra owura ne din ede Adams a wo free US abrochimemu ebeye wo mmoa sika eye Ghana sika no 100,000 wode ebeso won asene won atumi enya ICT akade ewo honom a ni nyina ebeboa ama nwomesua nso etumi akonenim na wa obese wosua dia abefo kwan so no eno so betumi aboa won wa obeye nhwehwemu efa won nwomesua ho nso ebetumi akohonom akwakoye Patrick Asegba kasamafo ema ohene owo Yorogo na aba kosomo legbe serum opani ye de tudwa se nani aso yie pa na ye nani je sanso ye na nwawo a se won etretre won kwabane mu eba ne nwomesua na abofra bia nso etumi anya akwenya eba no se won sua dia osofo a ono na hwa de hye wo atifie prayer mantam no eso onimnyamfo Donatus akamugri atanga enso ebowade hye no ene owura Adams abaso yie pa se wotumi ebebeye wo mmoa na enwoma krabia abefo kwan so seidie no wonso atumi anya bi ewo wo mpotem ho